Ananso ya san ene mo ade ahia biem ya do tweda mpon obo soro ba ase se wa bie kwan sonko ama ne den so ye ne mo ade ahia NYANSAPO dwumadie so na enenso ye de esomo ebiemu ene mo asan ade ahia biem ye hye mo bo a ye di so nti enenso ye ne mo asan ade ahia edi no ensesan ye dada na mo sonfo mo ade na oduma ko acha me aduana ba na ye bo asiama odi bo twe no ka ho a mani begipa eyie enenso ye da so a ejina anwensem mu sanse anwensem ye ade a nananom wonam onyansa ne won kasa mu anwene ade ato ho anka ntete nyina wonam so etufo wonam so eka abakosem sanso enam so ebokoko enam so ekasa kire wonabusiamfo anase won ma sanse mpanin sese kokosa kire hoyi oyabo bi okasa kire bono kirefo a otene wa abebuom enti abebuo edi akotene ewo anwensem mu pa enti se we yo nani a enya ade a wotate anwensem anase abebu ase eno ena yesu ya mamre no yenso ebre na abre nyina no yehye bi na yehwese yede ebaba besom wo na wonso wanya ndemapa ede afrimo akoda panin oba obema o dwumadie kwekwa wiye no na wanya wo chefa ewo mu sanse eye dwumadie a ede esom Ghana man ene amanfoforo so nyina enanso mene menua baba ko ede ahia yekọ na ene na akotwetwe komo ba ko mienu na fe ede dwumadie na nkasa ahyehye so ama wonso so wanya bi ahwe menua ba mo akọ aba do so eja obada ho adi kakra akire yen pacho edin a ye de frame ni ponyo Enyonam Rebecca school awo mu pacho mi ko school St Mary's Sukupon a ewusunyai ha ana ye dai dent na mene wadi ahia me pacho ene Awensem dwumadie hu nti na English Awensem dwumadie nti ena ono nso so one ye adi ahia ene dai enti ono nso wanwene Awensem kama pa ya ode eba besom me ene ahwefo nyina na yesua ade nso so ede afri mu enti ye kono ye nche ede dwumadie no ankasa ede ebesom wo ye nkonkohwe na Awensem no Edia me jiswo a me konda ho ni ponyo Enyonam Rebecca. Me ko school St Mary's International School. Madin fie dunai. Awensem a me bekan. Matuni din se Wiase esum. Wiase esum. Yanom se na Wiase esum o. Inti na atudwo paya. Eti ayeremo kire akrabo akwan. Yanso kane aso onhwehwe ade wo onipa tirimu. Wiase esum. Enti susudi wo ho nkomo kire amansan. Esum dru nso a na han ne wo ayedom. Esum fa wo na hu nso a han kroya ne wo gifo. Ade sa ne ehunu boja. Wiase esum. Enti ma wo kane anhwen na wiase sum amun kamuso. Ade sa kokobri suro nipa a oben wo oyonkopa ne hwan okase hwesora hyefom na wiase esu susu fa wo hye onipa mu susu boni na susu papa woto wonsunu gu abontin so ajabi na wiase esu medamas ampa ya Awensem no ede ampa amamre fe amamre akono Ghana ye wadoye Ghana ye wadoye ohu ena ye ka no ye mofre ye de nema tete sei ewura omumu a bia betumi akonso kama empani eto sano na ekọ mabunu adiemu enti se ye firi ase na ye nema bi tete sei ye beboa amada atimi ho no ye mofra na wo ba no so behunu ya tete sem sanse ye na mamamre so enso so ede etufo ede eka anim ede kyerɛkyerɛ etwe ya adwene esi nema bi a na nka ya adwene eni so anase anka yewire afi eso na Awensem a yenua ba ede atodwe Akan sem papa Akan sem ye kɔ ne nkyɛn na fe ɔno ankasa atutu nsɛm no mu asra ne abasa na me no mienu ya kyemu afa mu afutuo menua ba asɛm ba ko mienu miensa bi a wobɛbɔ ɛwɔ Awensem no mu na yenhwɛ Wiase esum enti na atudwo paya ete ayeremo kire akrabo sawate wiase esum odofo wiase esum ampa ye ka se wiase esum a enye sum a wo so kane a na afei wo nantimu asem wiase esum pa sansempani se nipa tirim hoyi ye so kane a emfa hwehwe ade e wo nipa tirim wiase esum ampa o se eno nti na se akrabo paya ete ayeremo
atuduro pa ya ete ayeremo na ede kire akorabo kwan amenkire wase kakra bi so ye obofo ana obi a wotutuo panya ebra tuo no ebeto seten bon se eja epie firi tuo na no na fei aboba no edi akire eno ne akorabo no wiase esumunti akorabo no kwantumi nante ohia se ode ehan bi ebedi nanamo ati enti wo wiase na se wotutu anamo wo bo abrabo bi a kai se wiase esum kai se wiase we ena hokwa kai se bibi wo wiase enti se wo ye ade bi a na won so ma wani ada ho ma me yenko suro nipa a oben wo oh mpanin se de woni no didie no se wonam ayira ewo chance no mu a hwan na akobusa no ono a de woni didie no ono a na we wonam ono a na we wonam suro de oben wo de usu se woni no konna ekra nda no wo ka wa hinta se ma kire no no odofo ono na de wo beko ono na be so wasem se dokono o de akosi dwa so no aton ama obi atobi enti suro de oben wo se wo ka won sem a eye agya bi se eye na se wo di wo nkom a kire desani a wa ma woni ada ho eno na wensem no eka no wase suro de oben wo enye wadwene se wanya wo yonku bi ama utu nso no nyina e de akire no suro de oben wo pa me yanko foforo so ususu boni a susu papa enua nyina betene na de wo hin na be yesoduro enti ansem no se ususu boni a no wasusu papa ususu tene na no wasusu chia no na beebi ebedura wo hin ade achia no wo de eno adijuma sanse wiase ya nwene papa nko amfa manipa ya nwene papa nko amfa nante sanse se wo dwene papa nko ade nante a boni tompo fremu a untumi enso ano enti osese ususu papa na wasusu boni nso so ade aka ho maye bako na yemfantu apo na fe yen sorry sunu gu abontin so agya oh utu sunu gu abontin ye agya bi se wo ka won sem a kire nipa eya atobo ase sanse nipa ogine di nipa wonim se wo ka wayem sem a kire no no ono ene de wo beko mo wani na ho abrabo mo wani na ho menye wadwen se nipa ina do na ye kanfo udi afro no na ene wachacha ye yodiom no ano a ye de yiwa ye pen no ano kro na beka se ye mfa wonkotum abrabo emu esum wiase emu esum awie aha na nenso ye de mo ebesi na ansa na no obeda ho adibiem na afei wachia adofo na yasore edwumadi no so edin a mejiso ni ponyo Enyonam Rebecca mechia mawofo owura ni owura yeri ponyo eni school St Mary school hafo nyina kankane acherechefo eni school ra edamase edawase ene dwumadi kama wo hyehye anwensema wo de ebebesum ye ene dey ayefo sadada ya kan no bomodin na subscribe na share e wo YouTube ho no na unia nso entumi enya bi na ono nso so wonsua ene ma papa emfamfiri dwumadi yi mu na aboa ma ono nso so na brabo atimi akoyie ya sorry dwumadi no so ya san ya hye obobiem se ya besan ni wadi ahia da foforo piao NYANSAPO